aseɛ yɛ to so de mɔkɔ yɛ nsɛm foforo mu a Ghana Police Service sɛ interdiction anaasɛ twe a wɔn twe posi mpanifo mmiɛnsa bi esensan ye esan leak tape no ho nsɛm ye IGP afiri hɔ no mo anaka ye nso ɔma dan wɔn ma no ɔmo de to hɔ kakra ye nhwehwɛmu awie ma parliament awie na wɔn nso asotwe bi ɛwɔ hɔ ɛwɔ so ɔde ma no ɔmo de be ma Adom TV ɛto so Womanfo ebekaya ebabeto dwa se Ghana Police Service eje aposifo mpenifo bi womu di bia efi womu ensem na aposifo a womu edin beto dwa no COP Alex Mensah, Superintendent George Asare ena Superintendent Emmanuel Eric Jebi. Aposifo ede womu din eto dwa yi womu kohyia eye committee a womu free mrahwebodwuma na womu ye nhwehwemu ede fa tape bi a epie montin so na efa enhyehyɛ a womu ni nipa bi mu ebopo se womu enyi Inspector General of Police IGP enfi na konyason abra posifo ede nkrata betu dwa se womo age womo di bia efi womo ensem no womo asan dia betu dwa se womo atwe asan edi enti a enhyehyɛ amrahwebedwum eye ede tutu omanfo ano ede fa tape apie montin so no womo etwen amasa enhyehyɛ no akone wieye na womo nso etu hanamon case to go and look at it. I won't stop you. If you believe strongly that in your mind there's a mix-up between what you heard and what has been transcribed, and even we should be good enough to give you the audio, so you marry the two, we will stop you. We will stop you.